Emu no Langats nipa beduo no ya wo mukura niema edwagu ga South Municipal Assembly no taskforce so den ewo Tuba Hills na ni nyina no se wo mo etutu efom honom ne ade ka ho bi nti na kaso nso to kakra bia na esikwan ti wo mo kɔ ho no wo ma mo agyaye wi akire mema mo drimika bra nte sa ade ebeye wo eni so Adom TV Kasee kɔ ho etwaso Segana de hye behye ne so a Adom Kasee aba amane impedodo na de afasede ka so akra kwantempon no so no ehyen bi ntumi nkwa ehyen bi so entumi emba enam nsuo bi a etoye enti enam no so enti no enne ga South Municipal Assembly no epa wo mo tax force awate so mo fomani enkyere honom na nipa bi a wo mo di dwuma bi a ensem fata wo hills ne so no enka won kopam wo mo na abra wo mo ekoju honom no Langasa won dodo ye aduo no ya won nyina ekura nkode ene wo mo adisiane ya kakakra bi sanka ya dan mogyasem ne senti no ema ho ben ya se tax force ebetumi adwane no mapre wo mo enkwa